Anuanom ne adɔfo, baabi a megyina seesei ara yɛ Ghana Revenue Authority. Wɔn asoɛeɛ na megyina a dodoɔ no ara atwa no short frɛ no GRA. Wɔn asoɛeɛ na ɛnnɛ mewɔ. Na wohwɛ m'akyi a wotumi hu sɛ nnipa bebree no ara na ɛreba abɛpɛ wɔn Ghana card. Na yɛbɛbisa, Ghana card, Ghana card koraa, ɛdeɛn ne Ghana card? Na deɛn koraa na ɛma Ghana card ɛyɛ soronko wɔ card ahodoɔ no nyinaa mu? Yɛbɛkɔ ne yɛne mpanyinfoɔ no bi ne wɔn a wɔbɛgyegye wɔn card no bi atwetwe nkɔmmɔ ne yɛabisa wɔn, ɛdeɛn nti na wɔn ani abere Ghana card ho bebree saa? Yɛfrɛ me Kofi Boaben. Mpakyɛw, deɛn na ɛma baa Ghana Revenue Authority a ɛtwa so short ɛfrɛ no GRA foɔ asoɛeɛ? Me Ghana card na mayɛ me ho me nsa nkaeɛ ɛno nti na ama maba ha. Na woyɛɛ no for how long? 2021 mu tɔn na meyɛɛ. Na 2021 no a woyɛɛ no adɛn na wo nsa nkae? Yɛyɛeɛ no na wɔn se ɛɛ wɔn a wɔn wɔn yɛn yɛn wɔmfa yɛn nɔmba mma wɔn nti wɔn bɛfrɛ yɛn na yɛaba abɛgye. Ah, nti na waba ha sei no? Ɛno nti na maba ha no. Okay, na wobaeɛ no ɛɛ nsɛm bɛn na wɔn aka afa wɔn ne wa nhyehyɛeɛ bɛn na wɔn ne wa ahyehyɛ wɔ ha sei? Maba ha bɛyɛ sɛ at least ma ɛnnɛ ka ho a maba ha bɛyɛ five times. Ɛna deɛ mebaa mebɛto no no first day a mebaeɛ no ɔno nso sɛ ɛɛ ɛyi ne nyinaa mmaeɛ ɛmmaa ha but ɛha nso na mɛba abɛgye no nti no wɔn so memfa wɔn me number mma wɔn nti ɛba a wɔn bɛfrɛ me. Mɛtwɛn saa wɔn mfrɛ me na masan ba. Meba a wɔn se wo deɛ menya abotire so far as yɛatwerɛ me number no nko ara deɛ ɛsɛ wɔn de bɛ wɔn bɛfrɛ me. Seesei a nso so wɔn se woannya card no a woan register wo chip no with Ghana card a yɛbɛtwa wo chip mu. Wahu nneɛma bebree wɔ hɔ a wonkita wo card no a wontumi nyɛ dɛ ɛnyɛ ɛbɛba nso nti na mesa megu so a mekɔ me continue sɛ meba ha no. Nti seesei a wɔn se wɔn frɛ wo ansa na wɔn nya mfrɛ wo yi a waba yi deɛ sɛ still wo nsa nka o anaa wodwene ho sɛn? Ah, this deɛ mesan bɛtie mmuaeɛ a wɔn bɛka akyerɛ me nti na maba no because mehwɛ a ɛkyɛ date so so wɔ hɔ a wɔn sɛ wɔn bɛyɛ dɛ wɔn de bɛtwa yɛ chip mu ne adeɛ ɛno nti na mesɔ me continue a maba no. Yɛda ase paa sɛ wo ne yɛ atwetwe nkɔmmɔ. Daddy, good afternoon. Good afternoon, Chief. Daddy, mpakyɛ apoma ɛ? Bɔkɔ Nyame adom na wo so ɛ? Daddy, mpakyɛ Nyame adom me wɔ. Daddy, mpakyɛ o sɛ mɛtumi abusa a Ghana card, Ghana card koraa daddy. Ghana card no ɛno ne deɛn? Okay, meda ase bebree. Medi nkan abɔ me din ne me din de Philip Niawuli Adiko a meda NIA Agbogbloshie GRA office ano a yɛfrɛ no DRO, District Registration Officer. Meda ase bebree wɔ question na woebisa. Yɛka Ghana card a, Ghana card no yɛ yɛka ne sɛ ID anaasɛ identity wei document a ɛshow wo identity. Identity no koraa Onyame anim menim sɛnea mɛka no wɔ Twi mu. Ɛno kyerɛ nipa koro a woyɛ sɛ woyɛ Ghanani anaasɛ wonyɛ Ghanani, sɛ wonyɛ Ghanani sɛ woyɛ Beninois anaasɛ Senegalese anaasɛ Togolais anaasɛ Beninois. Ɛno kyerɛ wo it separate wo from any other person because information a yɛwɔ wɔ card no so anaasɛ ID card no so a yɛfrɛ no Ghana card no, ɛno yɛ peculiar to wo nipa korɔ no, you as an individual. For instance, yɛwɔ height wɔ so, yɛwɔ wo din wɔ so, yɛwɔ wo date of birth wɔ so, yɛwɔ wo next of kin wɔ so, yɛwɔ wo height wɔ so, yɛtake wo iris, w'ani nkosua picture ne nyinaa egu Ghana card no so because yɛ scan ne nyinaa, w'aso yɛtwa ne nyinaa na w'aso asa ne mmemme sɛ megyina ase m'aso asa ne individual no ɛyɛ soronko in a sense sɛ ɛne obiara deɛ ɛnyɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔ iris, w'ani nkosua so meme deɛ obiara ni wiase mu a Me iris ne ne iris yɛ pɛpɛɛpɛ. Nti Ghana Card no, ɛno contain information a it separates you, it makes it's a unique information about you as an individual that differentiates you from any other person. Daddy, mpakyɛ o, ɛdeɛn na ɛma no yɛ soronko ɛwɔ cards ahodoɔ no mu nyinaa? Ebi te sɛ National Health Insurance Card, ɛna voters ID card, SSNIT card, ɛne card ahodoɔ ahodoɔ no nyinaa. Ɛdeɛn na ɛma Ghana Card nko ara yɛ soronko ɛwɔ anim? Okay, mɛhyɛ aseɛ aka sɛ Ghana Card no, ɛno yɛ policy a aban no de aba sɛ yɛbɛnya card a yɛbɛtumi anya all other IDs. We embed all other IDs anaasɛ incorporate all other IDs to the Ghana Card. Nti ne nyinaa ɛbɛhyɛ Ghana Card no ase because information a yɛpick ɛwɔ other IDs no, yɛwɔ ne nyinaa, to the extent sɛ we go a step further. Ɛno nti na wɔbɛyɛ Ghana Card ne sɛ a yɛbɛhia wo yɛfrɛ no sɛ verification document a ɛyɛ wo passport anaasɛ wo birth certificate. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ woyɛ Ghanani anaasɛ wonyɛ Ghanani. Obi a yɛawo no, whether you are a Ghanaian or not a Ghanaian, yɛyɛ birth certificate ma obiara, but birth certificate na wokura no na ɛbɛkyerɛ sɛ woyɛ Ghanani anaasɛ wonyɛ Ghanani. Passport na wokura no, documentation, I mean information na ɛwɔ so no, ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ woyɛ Ghanani anaasɛ wonyɛ Ghanani. Now, document wei nyinaa no, yɛscan ne nyinaa ana ɛde gu Ghana Card no so. Sɛ sɛnea meka initially sɛ yɛtake wɔ iris deɛ nka, we go further, we take additional information about you as an individual ɛde gu Ghana Card no so. Yɛtake wo fingerprint, yɛ biometrics, yɛtake wo fingerprint ne ɛho nkeka ho ɛde gu Ghana Card no so, to the extent sɛ mehia information biara on the Ghana card a, with the biometric machine and reader, mɛtumi de afa swipe wɔ card no so, it will bring out all the information about you as an individual. Now, remember sɛ Ghana Card no, yɛ take wo information as an individual. Now, security wise no, ɛboa. Assuming sɛ Kofi ekodi bɔne ɛwɔ baabi na yɛyɛ lucky na yɛnya ne yɛfrɛ ne sɛ yɛkye no as a suspect, for instance, na yɛtake ne fingerprint ne ɛho nkeka ho anaasɛ yɛtake ne iris. Now we can compare it with that we have in the yɛfrɛ ne sɛn, Ghana Card register. Obiara fingerprint a yɛbɛtake biara, yɛde to register, yɛcreate database ne yɛde ate so, w'ani ne biribiara. Nti let me go back to the example na mema no. Mɛfa no sɛ obi ɛkɔwie adeɛ, yɛakye obi as a prime suspect. Now, definitely CID ɔmo bɛyɛ ɔmo adwuma, ɔmo bɛtake nipa korɔ no fingerprint ne ɛho nkeka ho ne yɛde compare what we have with what we have in the database. Now, yɛyɛ na memfa ne sɛ nipa korɔ no, prime suspect na yɛakye no, ne deɛ ɛne deɛ wɔyɛ in database, that is Ghana Card yɛfrɛ no sɛ identity register no, na ɛne ebi ɛkɔyɛ same. Bawabes sɛ wɔ mu ebi wɔ hɔ nom a, bawabes ɛne baako, definitely baako bɛwɔ hɔ nom a ɛne no bɛyɛ the same. Ɛno saa no, ɛma adwuma no koraa yɛ easy. Ɛma yɛn aban, yɛka no sɛ aban bɔ fɔ ɛho. Nti security wise no, ɛɛboa yɛn and it helps with easy identification. Mɛfa n sɛ meme nam Agbogbloshie ha sei, mate atɔ metetɔɛ no, fortunately na ebia me Ghana Card ɛwɔ me ho. With a biometric reader anaasɛ device a yɛde read biometric way information ɛwɔ Ghana Card nso, yɛ read a, yɛbɛtumi ehu yɛ next of kin. With the next of kin no, definitely yɛ complete, yɛfɛ ne sɛn, yɛ compile data na yɛ take next of kin edin. Yɛmfa ne sɛ Kwesi Mensa. Kwesi Mensa ɔte Old Fadama. Old Fadama, yɛ yɛ yɛn gye nsi hɔ nom a, yɛgye ne number ka ho. Nti me nipa korɔ na mate atɔ no, fortunately yɛtumi enya me Ghana Card ne yɛ read information ɛwɔ, yɛbɛtumi ehu next of kin, yɛbɛtumi ehu beebi akorɔ te, yɛbɛtumi ehu ne number. So again, easy identification. Yɛbɛtumi afrɛ nipa korɔ no sɛ, oh, wei na esi asem esi ate atɔ. Ɔyare anaasɛ wei, wobɛtumi aba. You assist us to do whatever we want to do. Okay. Mepatwo o, sɛ obi Ghana Card yera a, nhyehyɛeɛ bɛn na mode agu akwan mu ɛfa saa kwan no so? Medase bebree. Sɛ obi Ghana Card yera a, ɛmma w'akoma ntu. Ɛmma no nnyɛ wo sɛ oh ayera nti ɛno ara no wonnya Ghana card no biom. Dabi ɛnte saa. Ɛno ara ne sɛ yɛbɛsrɛ sɛ wobɛkɔ police station a a ɛwɔ borɔno a wo Ghana card no ɛyera wɔ. Nti mɛfa no sɛ sisi a no mewɔ Agbogbloshie anaasɛ Old Fadama. Me Ghana card ɛyera wɔ pɔt ɛɛ Pɔtem ha sei. Nti ɛno ara ne sɛ mɛnante akɔ police station a ɛbɛn ha sei na ma lodge complain. Wɔbɛ prepare deɛ yɛfrɛ no report a yɛfrɛ no police extract. Mmom ɛho bɛhia sɛ wode details no a ɛwɔ wɔ Ghana card no so no ɛbɛma wɔn. Ɛno koraa nti na ɛho hia sɛ yɛyɛ Ghana card no ma wo wie a, yɛma wo application form. Nti wobɛbɔ mmɔden akeepi wɔ application form. Sɛ wohwɛ na ɛkura ɛbɛwe a, no problem. Bɔ mmɔden ara na twa gu wo phone so sɛnea ɛbɛyɛ a, I mean, try find a way and a means a wobɛtumi anya information no esave ato hɔ nom. Nti wo mɛfa no sɛ wo card no ayera sisi a na wokɔ police station hɔ nom a, yɛbɛgye details on the card na yɛ eh, police foɔ no ayɛ extract ama wo. Woyɛ extract no wie a, ɛno wode bɛkɔ yɛn head office a ɛwɔ Shiashi. Na me ne wo kasa sisi ara no, yɛ suspend replacement of card. Nti within the shortest possible, me yɛ sure sɛ yɛn mpanyinfoɔ no wɔn bɛyɛ yɛfɛ ne sɛn announcement biom da bɛn a yɛ resume anaasɛ yɛyɛ replacement of card biom. But ɛyɛ simple. Wo Ghana card ayera. Ɛno ara ne sɛ wobɛkɔ police station a ɛbɛ ɛwɔ pɔtɛmu a wo Ghana card no ɛyera wɔ. Yɛbɛma wo police extract na wode akɔ yɛn head office. Yɛbɛma wo form na woafill. Wobɛnya abotrɛ na woafill form no na yɛayɛ replacement ama wo. Yɛda ase. Na mpakyɛw mɛtumi abusa sɛ challenges bɛn na ɛyɛ a mo face wɔ aha sei? Challenges no deɛ, nokorɛ wɔ Nyame anim ni, ɛyɛ bebree, but of course yɛbaa sɛ yɛba abɛsom. Yɛpɛ o, yɛmpɛ o, challenges no bɛba, but the question is, what is the way forward? Ɛno ara ne sɛ yɛbɛ yɛbɛyɛ deɛ ɛhia sɛ ɛbɛbrɛ yɛbɛyɛ deɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ na abrɛ yɛfɛ no sɛ challenges no ase. One, yɛ main challenge a yɛwɔ ne sɛ applicant a wɔn ba, yes, yɛte aseɛ sɛ obi wɔ hɔnom, ebi ɔyɛ wɔ 2018, 2019, 2020, w'akyi wakɔ center A, wakɔ center B, yɛsi eni hɔ, wakɔ ha si yɛsi eni hɔ, na ekyi waba. Ɔmo ba a, one peculiar challenge a yɛwɔ ne sɛ ɛyɛ a sɛbisɛbi yɛn mu some of the applicant yɛnni abotrɛ. Yɛnya, yes, yɛnya abotrɛ ama ɔmo a ɔmo yɛ adwuma no a, sɛbi ɔmo ba sɛ ɔmo ba abɛsom mo, nti woanya abotrɛ ama no a, ɛyɛ na ɛma adwuma no ɛyɛ den kakra. Mɛfa no sɛ woba a, nhyehyɛe wɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ wobaeɛ a na wɔbɛwura mu sɛ wobɛgye wo Ghana Card, nti wowura mu a ne yɛyi ama wo. Deebi, ɛnte saa. Woba a, yɛtwerɛ din aha seesei Agbogbloshie. Woba a, yɛbɛtwerɛ din anɔpa tutuutu. Yɛatwerɛ sɛ yɛ 50 no, yɛbɛtumi ahwehwɛ dadeɛ a yɛbɛtwerɛ nkurɔfoɔ 50 edin na yɛahyɛ wɔn time sɛ o monkɔ mmra in about 2 or 3 or 4 hours time, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛba a ne yɛabɛhwehwɛ cards no nyinaa. Yɛhu wie a, time na yɛde ama wɔn no na wɔn aba na akyi na yɛayɛ verification. Yɛbɛhyehyɛ wɔn fine ne yɛayɛ verification na yɛakyekyɛ card no ama wɔn. But one main challenge a yɛwɔ ne sɛ yɛni applicant yɛ yɛnhyɛ de nya abotrɛ. Yes, yɛte aseɛ sɛ frustration ne ɛho keka ho no ɛdɔɔso wa. Yɛbɛsrɛ sɛ wɔbɛnya abotrɛ kakra ma yɛn. Monya abotrɛ kakra, yɛn yɛba sɛ yɛba abɛsom. Ɛyɛ all right sɛ woayɛ Ghana Card, wode wo application form anaasɛ slip no aba. Ɛyɛ all right sɛ yɛbɛhwehwɛ Ghana Card no ama wo, but yɛbɛ ɛbɛhia sɛ yɛbɛnya abotrɛ kakra. Yɛhia, ɛho hia yɛn paa. Mepatwo, anya biara Ghana Card no ɛyɛ business a mode gye a mode gye nkurɔfoɔ sika? Ghana Card no ɛnyɛ business a yɛyɛ a yɛde gye nkurɔfoɔ sika, na mmom mɛfa no sɛ wopɛ premium service, wopɛ premium service a, ɛno wobɛkɔ head office na wakɔyɛ premium service wɔ hɔnom na Ɛhɔnom deɛ yɛ charge 250 Ghana cedis. Ɛno yɛ for premium service. Na premium service no, head office nko ara na yɛyɛ wɔ. Ɛna ɛno koraa no, ɛnyɛ cash a wobɛkan ahyɛ obi nsam, daabi. Yɛwɔ banking hall hɔ no, wobɛkɔ, yɛbɛma wo account number, wobɛtue gu bank account no mu a ɛyɛ NIA account na ɔma ɔfa premium service na ma wo. Yɛnhyɛ no yɛ mesi so deɛ biom sɛ ɛyɛ head office nko ara na ɛyɛ premium service wɔ. Sɛ ɛho bɛhia sɛ yɛbɛyɛ premium service wɔ regional level a, ɛno yɛn mpanyinfoɔ ɛde bɛto dwa ama obi ehu sɛ aha sei ne ha sei nso so yɛyɛ premium service. Wokɔ district offices a, yɛnyɛ premium service wɔ hɔnom, ɛna yɛn charge not even a pesewa ɛwɔ hɔnom. Ɛno ara ne sɛ yɛbɛsrɛ sɛ wokɔyɛ wɔ Ghana Card a, wobɛkɔ time a ɛyɛ sɛ wokɔ, wokɔ a ne yɛsi di line, wobɛdi line mu ko. Mɛnyɛ w'adwene sɛ wo wo cross, wo cross a, ɛno na ɛyɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo tua. Ɛna ɛno no ɛwɔ ɛ ɛ it is against the law. Ɛnyɛ sɛ wotua even a pesewa at the district level, ɛnyɛ sɛ wotua even a pesewa na yɛ ayɛ Ghana Card na ama wo. Di wo lane mu, edu wo so a, yɛbɛyɛ ama wo. Wokɔgye wo card so so, ɛho hia sɛ wobɛtua. You don't have to pay me before I offer the service that I have to serve, I have to offer for you. Matwerɛ, masign ne sɛ, oh, edwuma wei na meba abɛyɛ. Ɛnyɛ applicant na ɛyɛ sɛ etua me ansa na mayɛ edwuma a ɛyɛ sɛ meyɛ. Maka kyerɛ aban sɛ aban, meba abɛsom wo. Ɛna applicant, meba abɛsom wɔn. Ɛnyɛ applicant na ɛyɛ sɛ etua me na meyɛ. Ɛyɛ aban na etua me. Nti me mesom wɔn. Nti ɛho hia sɛ wobɛkɔ yɛfrɛ no sɛ district office na wokutua sika a ɔda bi. Ɛno it is against the law. Ɛna yɛn mpanyinfoɔ de, are very strict on that. Nti mɛsrɛ, ɛma yɛn encourage saa sɛ obi bɛ cross line, ɔpɛ ne ntɛm. Oh, me deɛ, me office me nya time o, me pɛ ntɛm. Debi, wopɛ ntɛm, ɛyɛ arrangement sɛ appointment na yɛbɛma wo a, fine, yɛma wo appointment. Ɛho hia sɛ wobɛtua? Debi, ɛno deɛ very wrong. Nti Ghana Card, yɛn gye sika gye sɛ ebia wokɔyɛ premium service ɛwɔ head office ansa na yɛbɛgye sika. Ɛno koraa no, ɛnyɛ individual bi, nipa bi na ɔbɛgye sika no cash ɛwɔ wɔn nsam. Wobɛtua egu account mu, wobɛfill form no na yɛama wo duplicate no. Yeah. Okay, mepatwe o sɛ mɛtumi abusa a, ɔmo a ɔmo ayɛ ɔmo Ghana Card a ɔmo wɔ fie a ɔmo mbɛgyeeɛ no, ɛne ɔmo a ɔmo afill ɔmo forms no a ɔmo sɛ forms no ayera na ɔmo te fie no, ɛdeɛn na wowɔ ka ɛkyerɛ saa nkurɔfoɔ no? Well, meda ase bebree. Ɛyɛ very good question na wɔabisa no. Ɔmo a ɔmo mbɛgye ɔmo card no, mɛsrɛ sɛ ɔmo bɛbɔ mmɔden a sɛ ɛyɛ Agbogbloshie, ɛyɛ Ashiedu Keteke na wɔ a, mɛsrɛ sɛ wobɛbɔ mmɔden a aba during the week. Yɛwɔ ha sei, wobɛba, wobɛyɛ line anɔpa, yɛbɛtwerɛ wo din sɛnea ɛbɛyɛ yɛn waste wo time. Yɛbɛma wo time a wobɛkɔ aba na wabɛgye wo card. Afei the good thing is that ɛwɔ yɛn yɛ district Agbogbloshie, sorry, Ashiedu Keteke, Odododiodio, we are liaising with all the seven electoral areas ɔmo assemblymen. Now we are starting with, I think, Mudo, but all the seven districts, ɔmo ayɛ Ghana Card na ɔmo mbɛgyeeɛ no, yɛ compile list, ɛyɛ electoral area by electoral. Yɛmfa ne nyinaa mbom na nkɔ create confusion. Electoral area, sɛ ɛyɛ Mudo a anaasɛ Amamomu a, ɔmo ayɛ no nyinaa, yɛbɛtwerɛ ɔmo din with ɔmo application form no na yɛahwehwɛ ne yɛama ɔmo assemblyman no ehu sɛ wei mu ne yɛhu ɔmo deɛ. So we are arranging ɔmo mbra mbɛgye. Yɛbɛma ɔmo time. Yɛmfa obiara mbɔ mu sɛ ɛyɛ sɛ crowd bɛba. Crowd so ba, you would expect sɛ there will be agitation, people will be frustrated. That is when the problems will start coming. Nti yɛbɛyɛ electoral area by electoral area. Yɛnya list na ne yɛahwehwɛ ne yɛafrɛ ɔmo ne yɛama ɔmo time na ɔmo abɛgye. Ɛno no, with time no, wobɛhu sɛ yɛbɛ clear dodoɔ naa, yɛbɛ clear wɔ ha. Sɛ as it stands now no, yɛhyɛ aseɛ na nkɔfoɔ mba. Every day meka sɛ ɛyɛ burden ma yɛn. Wobɛsoa card na kɔ inside, adeɛ san wobɛsoa akɔ inside, adeɛ kyɛn na wasan asoa aba ha sei na wahyehyɛ. Nkɔfoɔ mmɛgye. Adeɛ san a ne yɛasen ahyehyɛ ne yɛasen asoa akɔ inside. Ɛyɛ burden kakra ma nti mɛsrɛ sɛ woayɛ Ghana Card na wonkɔgye a, hwehwɛ wo application form. Sɛ wonhu application form a, it's all about how you comport yourself when you go to the district office. Oh, ebia, officer, mepakyɛ o, me mehu me application form ayera. Ɛwɔ Agbogbloshie ha si, we have a peculiar situation in the sense sɛ ha si ɛnkyɛ na yɛsɛ beebi ahye, ɛnkyɛ ne yɛsɛ o yɛyɛ operation, yɛdwiri nkɔfoɔ dan. Nti dodoɔ na ɔmo ha sei no, yɛ ɔmo nhu ɔmo application form. Yes, we understand. Ɔba, yɛbɛnya abotire ne yɛtie o. Ɛmo yɛbɛsrɛ sɛ edin a wɔde yɛ Ghana Card no, wobɛbɔ mmɔden a akae ama yɛn, because yɛbɛtwerɛ wo din. Mɛfa n sɛ me di Philip Adiko, me surname yɛ Adiko, nti edin a mede register for Ghana Card no yɛ Philip Niawule Adiko. Adiko no na ɛyɛ me surname. Wobɛma yɛ nya nteaseɛ sɛ me surname nie, other na other name soso nie. Afei soso ɛho bɛhia sɛ wobɛkae wo date of birth. Ɛho hia paa. Nti sɛ yɛnya nyama wei a, ɛno bɛboa yɛn ama yɛahwehwɛ Ghana Card. Na mmom na woba, wo a wonkae, yɛfrɛ sɛ wo a woayera wo application form, document bi a wɔde yɛ Ghana Card, wo a wonkae wo din a bobo, ɛno so wonkae, ɛbɛ create problems. Ɛno sa no, yɛnhu kwan so yɛbɛfa so aboa wo. Ɛna afei so yɛbisa wo date of birth so a wonkae, ɛno nso yɛ another challenge ma yɛ. Ɛno ɛba ne saa no a, yɛboa a yɛwɔ limitations, but sɛ Nyame nkyɛ adeɛ, wo wowɔ wo wayera wo application form mpo na ebi a wobɛkae din a wɔde yɛ Ghana Card, wobɛhu deɛ ɛyɛ wo surname ne wo other names, na wokae wo yɛfɛ ne sɛn center number anaasɛ wokae wo date of birth a, ɛno ɛtumi ɛwɔ ha sei no, ɛboa yɛn ɛma yɛhwehwɛ card no. Ɛna afei so woka sɛ afei so ɔmo a ɔmo ayerɛ ɔmo ɛɛ ɛɛ wei yɛfrɛ ne sɛn application form, ɛno ɛnyɛ sɛ ɛno siw kwan sɛ ɔba abɛgye wo card no. Bra, deɛ mabobɔ so mesi so dua no sɛ yɛbɛbisa wo din, edin a wɔde yɛ Ghana Card, wo date of birth, ebia center a wɔyɛ hɔ, wotumi ɛma me description of the center, yɛbɛtumi akae center number, ɛno bɛboa yɛn ama yɛahwehwɛ card no. Meda ase paa sɛ ɔne me atwetwe nkɔmmɔ. Me nso meda ase bebree sɛ wama me akonnwa a yɛ explain one or two things about the Ghana Card. Ɛmo mɛsen asrɛ yɛ applicant sɛ moba a, ɛyɛ nhyehyɛeɛ na ɛwɔ ha sei. Sɛ yɛamfa mmara anyɛ adwuma a, ɛmboa yɛn nyinaa. Nti mesrɛ mo ara bebree, moba, monya abotrɛ. Yɛse gyina ha sei, yɛse montwerɛ wo din, nya abotrɛ na kyerɛ wo din. Instructions a yɛbɛma yɛn wɔ ha sei no, saa instructions no nyinaa yɛhyɛ daa tena ase ɛdwen ho ɛhu sɛ yɛma instruction wei, yɛka sɛ yɛ wei, yɛ wei, ɛno bɛboa yɛn ama yɛfrɛ no sɛn, edwuma a yɛyɛ ɛbɛboa yɛn sɛ woba abɛgye wo Ghana Card, wo follow saa instruction, ɛno bɛboa ma woahu wo Ghana Card ntɛm na woafi ha sei ntɛm, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛmbɛ waste wo time ɛwɔ ha sei. Na mmom mɛsrɛ mo biom, yɛnya abotrɛ ɛma yɛn officers no. Ɛna meyɛ sure sɛ wonya abotrɛ ma wɔ yɛfrɛ no sɛ NIA officers na definitely ɔmo nso bɛnya abotrɛ ama. Yes, we are human beings. I wouldn't come here and say yɛyɛ angels. Sɛ yɛyɛ mfomso a, I mean, we should be able to know say we are professionals, we should know our limits.